Yi yɛ tɛn, ma yɛ futu paa, ma yɛ nimra yɛ ho so e, ka yɛ asɛm, ɛna so yi yɛ tɛn. Afei ma yɛ futu paa, ma yɛ nimra yɛ ho so. Onyame akoa kwasi awie, dadi nyame nhyira wo. Ɔsɛmpa kɛne akwasi awie, nyame akoa nyame nhyira wo. Deɛ ɔdɔ atenetene dɔ nimdeɛ, deɛ ɔtɛn nyame asɛm no yɛ aboa. Ɛnsɛm bi ahinta twerɛsɛm no mu, wadan n'adi ama ne nkoa. Enti onyame akoa akwasi awie, dadi ka asɛmpa no kyerɛ yɛ bi o. Ah, ɛnɛ so ka yɛ asɛm, afei yi yɛn ntɛn na ma yɛ futu pa na yɛ nimra yɛn ho so. Ka yɛ asɛm yi yɛn ntɛn o, ee. Ma yɛ futu pa ma yɛ nimra yɛn ho so. Ɔsɛmpa kɛne akwasi awie, dadi nyame nhyira wo. Mesi ka yɛ asɛm, yi yɛ tɛn, ma yɛ futu pa ma yɛ nimra yɛn ho so e. Ka yɛ asɛm, ɛnɛ so yi yɛ tɛn, afei ma yɛ futu pa ma yɛ nimra yɛn ho so. Mesi ka yɛ asɛm, yi yɛ tɛn, ma yɛ futu pa ma yɛ nimra yɛn ho so e. Ka yɛ asɛm, ɛnɛ so yi yɛ tɛn, afei ma yɛ futu pa ma yɛ nimra yɛn ho so. Mesi ka yɛ asɛm, yi yɛ tɛn, ma yɛ futu pa ma yɛ nimra yɛn ho so e. Ka yɛ asɛm, ɛnɛ so yi yɛ tɛn, afei ma yɛ futu pa ma yɛ nimra yɛn ho so. Kyɛrɛ bi anto din Church of Christ ɔbɔ Paul kasa asafo Kristo asafo no kyia mu na ɛsɛ Kristo asafo wɔ hɔ dada ɛna Church of God wɔ hɔ ɛna ameboa ɛna Assemblies of God wɔ hɔ ɛyɛ dɛ na mo nkoa mo kiri mu sɛ mo mo asɔre na nyame te kontompo kwa onya atorɔ no na mo nsakra sɔre a wotumi ampa ekura wo mmɔ bi baako na ɛbɔ na ekura gye so amen asɔre mum. Baba mo na yɛ ni nkɔmɔ ɛɛ nuanom jo ɛɛ nyame yɛ adom a yie sɛ me ne ɔbɛka sɛm ɔ Roman ɛɛ first maame nka no John 2 mefa kakra mebaa koraa memie hɔ so da Yohane asɛmpa tire mmienu nkyekyɛmu baako no maame na ɔne nkɔmɔ kakra sɛ abɔ mpa yɛ wie ɛti asɛm ɔse kana ayefohyia kana ayefohyia na yɛne nkɔmɔ wɔ hɔ na menim ne yie sɛ Yesu Kristo adaroma ɛbɛboa wo atwe gyidi agyina pi adwensakra yɛ o na nɛ som no bebree dane nipa dwene na nipa kɔdi nsɛnsɛm a ɔbɔnsam nsɛm obi wɔ a woka ase ae ɛna ɔpirikyi tia ma sɔre sɛ meka no saa na wonte ase a ɔho ɛbɛboa no sɛ na woatwerɛtwerɛ na wakɔbusa wo mpanimfoɔ sɛ ɔde aseɛ na mpanimfoɔ no nso abirifu ɔsɛ me nsɛm a meka bia wɔ Bible mu eti atakan kan hɔ ma mehwɛ. John chapter 2 verse 1. Verse 1. Kana ayeforɔhyia. Mm. Na da ɛtɔ so mmiɛnsa no, mm-hmm. wɔhyia ayeforɔ wɔ Kana wɔ Galilea. Mm-hmm. Na Yesu. Okay, abɛsi 11. Na wɔhyiaa Yesu ne asuafoɔ no nso baa ayeforɔ no ase. Mm. Na nsa no anso no. Nsa no anso. Yesu ne n'ase ne sɛ wɔnni nsa. Wɔnni nsa. Yesu se ne sɛ ɔbaa deɛn. Ɛdɛn na me ne wo wɔ yɔ? Me dɔn nnurui. Me dɔn nyɛ nnurui. Na ne n'ase asomfoɔ ne sɛ. Mhm. Biribiara a ɔbɛse mo no, monyɔ. Biribiara a ɔbɛse mo no, monyɛ. Nso na aboɔ nsuhina nsia sisi hɔ, mm. sɛdeɛ Yudafoɔ ahodwira teɛ. Mhm. Baako bɛtumi agye suhina mmienu anaa mmiɛnsa. Mmiɛnsa. Yesu see wɔn sɛ, Momfa nsuo nhyehyɛ nhina yi mama. Amaama. Wɔhyɛ no mama tɛntɛn. Mhm. Na wɔse wɔn sɛ, Afei monsesa mfa nkɔma adidihwɛfoɔ no. Na wɔde kɔe. Na adihwɛfoɔ no kaa nsuo a ada nsa no Ada ne nsa no hwɛɛ Na no. wɔnim deɛ fire. Onim deɛ fire. Na asomfoɔ a wɔsesa nsuo no deɛ, Ah. na wɔnim. Meda ase. Fasi hɔ a. Yɛdi nkɔmmɔ kakra bi. Sɛ asɛm no ebi ka wa, ebi ka wa sɔre nso a, ɛma abu nfu. Nyame nhyira wo. Kana ɛyɛ kuro ɛwɔ Israel, ɛyɛ ɔman a ɛwɔ Israel. Na Mary n'adamfo anaa ne classmate bi ɛte Kana. Wei wo Mary wo babarima a yɛfrɛ no Yesu ɛna ɔno nso wo ne babarima. Ne din ama. Ɛrekame ayɛ sɛ ɔma fa nyɔnko firi ɔmmɔfra ase ɛna de anyini. Wate aseɛ? Ɛna wei first born yɛ bɛrima, wei nso first born yɛ bɛrima. Na Kanani ne ba bɛrima no na ɔbɛware na ɔbɛyi Mary asotire sɛ ne ba barima no ɛware. Nti ɔsɛ no a ɔma mmɔden sɛ ayeforɔ no ɔbɛba bi. Na sɛ ɔba nso a ɔmfa ne ba bɛrima no mmra na ɔmɛgya ne nua no ɔmɛgya no na sɛ ɔno nso ɛduru no so a ɔno nso abɛgya no. Ɔnsɛ story no ɛdɛ fine. Nti ɔkasa no ɛna Yesu maame frɛ no sɛ ɔba bra. Wate wo maame wei sɛ ɔni nɔɔse a nyɛ deɛ ɔke na nɔɔse a na ɔsɛ ɔsɛ wo brɔda no ɛware nti yɛmmɛgya no Kena na ɔsɛ yo mɛba mama. Nti maame no ani gyee sɛ Yesu sɛ ɔbɛba so ate aseɛ. Nti ɛberɛ no ɛbɛso no na Mary ka kyerɛ Yesu sɛ ɔba Nyame adom a ɛnɛ ɔkyena ɛna ayefɔhyia no adu nti boaboa hɔ no yɛbɛkɔ. Nti ɛbɛn no soeɛ no na Mary boa ne ho wie a ɔbɛkɔ. Mary nso pɛ so ɔkɔ ntɛm na ɔkɔsɔ ne mu wade yom sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛnkɔ te sɛ ɔkɔ asɛ visitor na mmom ɔkɔ asɛ worker, ɔkɔ akɔboa no na nneɛma atotɔ yi. Nti ɔfrɛ Yesu na Yesu ka kyerɛ nsɛm a ɔbaa maame masuafoɔ no ɛnya ma sɛ mekɔ no sɛ ɔma nhu baabi a mewɔ ɔmbɛba abɛsi m'akyi nti ɛbɛyɛ adi kan na menim hɔ no nko adeɛ ɔmo ba yɛbɛba. Amen. Ɛna Mary sɛ berɛ na ɔsɛ mɛba. Nti Mary kɔduru hɔ no ɔmo sɛteeɛ ayeforɔ no kɔ so. Memfa nsɛ from anɔpa bɛyɛ sɛ six a ɔmo ayɛ ɔba no ho adeɛ awie ayɛ biribi awie a ayeforɔ no tuatua so. Saa ayeforɔ no nso sɛ ɛɛ invite amanfoɔ fifiri nkuro ne nkuro ase. Wɔn invite papa bi yɛfrɛ Nicodemus. Ɔno nso yɛ Falasini panin. Nti na ɔsɛ ɔba ɔno nso ɔba ɛdɔm di n'akyi. Ɔte sɛ regional minister ɔ invite no program ase ɔno nko ɛma so ɔte aseɛ ha obiara ma bi kura na nya securities ɔsɛ polisifoɔ atenten otiatia nka ho wɔn nyinaa ba wohwɛ abɛtire abɛtire invite Kofi Boakye a sɛ ɔmmerɛ wo program ase a ɔno nko ɔma da ha ɔsɛ polisifoɔ kaa ma edi akyire. Kɔsɛ ɔba no akidnapo ne hyɛw a Asante region gya dum. Wate ase otua ahodoɔ yɛn ka se yɛbɛto abɔ na mmom wɔn ba sɛ securities so wate aseɛ ha enti anigye sɛm ne sɛ Yesu abɛkɔ no Falasini ne kɔ no na dɔm di n'akyi nti wɔn duru hɔ no na ayeforo no kɔ so nipa ba bu so sɛ maame ne ne ba no wɔn wɔ wɔn wɔ adɔfo nti nipa ba bu so. Mepɛ sɛ meka asɛm bi ntia. Nti wɔmɛhyiaeɛ no ɛna ayefra no kɔ so na aduane wɔ hɔ ɛnsa sa. Nti wɔn soma kɔ kurom kɔkyiri nsi akɔpɛ nsa no bi. Nti wɔn kyerɛ yɛn in fact wɔn yɛ yɛ yɛnyɛ bi. Nti wɔn bɛdu yɛ na wɔsɛ Nicodemus nso ne ne kurus yɛsafo wɔn aduane nso wɔ hɔ. Nti wɔn na Mary sɔre no ɔsɛ a sɛ nka me ba no wɔ ha a ɔde aseɛ bɛka sɛm bi o ɔbaatan biara no ɛwɔ sɛ ohunu the character of your child ɔbaatan biara sɛ ɔyɛ baatan a ɔsɛ ohunu ɔba bi ɔma ne suban ɛna bɛtumi ama watete wɔ yie nti sɛ ɔyɛ baatan hɔ na anim ɔba suban a you are wrong ɔsɛ ohunu sɛ wei ne suban ni sɛ na wei nso teɛ sɛ na wei nso teɛ akɔyɛ te sɛ class teacher ɛwɔ sɛ ɔhunu wo student no a wɔwɔ ase no obiara deɛ ɔyɛ adeɛ deɛ ɔnim maths ɔdan mu hɔ deɛ ɔnim English ɔdan mu hɔ deɛ ɔnim social studies ɛwɔ sɛ ne nyinaa wohunu nti sɛ kɔba sɛ ɛpanin bi firi nkran anaa ɔfiri baabi ba a na sɛ bi ɔpɛ sɛ ɔyɛ interview a wohwɛ maa no wafrɛ wei no wafrɛ wei no wafrɛ wei sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔn anim nwi aseɛ so ɔde aseɛ nti every ɛɛ eh, menka no sɛ parent ɔbaatan biara no wɔsɛ ohunu mma suban wɔsɛ ohunu deɛ ɔyɛ kwadwofoɔ na aboa no wade yom ohunu deɛ n'ano ɔya na aboa no wɔ. kasɛm wode aseɛ wodeɛ gyimi wɔ ne mu na aboa no wɔ nteteyam sɛdeɛ ɔbɛyɛ nyansafoɔ na wo nipa kakra bi a ne ne werɛ fi adeɛ ɔno nso boa no sɛdeɛ ɛbɛyɛ anadwo bɛyɛ stable na wo deɛ ɔyɛ easy to convince na ɔno nso waboa no ɛno ne nteteɛ no o ne nteteɛ no sɛ masom akɔtɔ kɔɔ bibira sɛ ɔde aseɛ ɛno ne nteteɛ no ne nteteɛ no sɛ masoma wo mede bɔdeɛ pɛ si asi so kotoko bi brɛ me ne noa so makorɔ deɛ gyimfoɔ korɔ wokɔba sɛ ɔde aseɛ nti Jesus ne maame sɛ a sɛ nka meba yɛ ɔha a ɛna sista no se me nua ɛdeɛ asɛm na aka sɛ no ɔba no wɔ ha nka bɛyɛ dɛn ɔse hwɛ kɛnsɛn koraa no kɛnyɛ bi dada tɔm gu so a wɔdi nkɔmmɔ no ɛna Jesus bɔ pono no mu asuafoɔ dumienu no di n'akyi te wɔn bia yɛ anam sɛ Mary ɔba no a ɔyɛ Yesu a wama Yesu ankyea koraa wɔn na ɔdi mirika na ɔsɛ ɔbaa dɛn na wakyɛ saa na ɔsɛ na metwa asuafoɔ no wɔsɛ mesrɛ wo wo maame wɔ ne nsa wate aseɛ Mary ahuru sɛ ne ba no ɔtumi yɛ miracle ɔtumi perform wonders nti wakama wɔn a wɔ hɔ no ahuru sɛ ne ba no yɛ different nti ɔka biribi akyerɛ no ama no ayɛ na asɛm a ɔka yɛ no ate n'anim wogyeme so a mepɛ amen nti hɔ no ɛna Jesus nso wantwɛn so koraa o ɔba ɔni nsa na Yesu hwɛ no na ɔsɛ ɔbaa ɛdan na mene wɔ no wonti asɛm wɔ yi ɔbaa ɔni nsa ɔbaa dɛn na mene wɔ yɔ ne dɔn nyɛ nuri wogyeme so a mepɛ amen na Mary yɛ very fast ɔyɛ bi na ɔka ɔhu sɛ wɔn a wɔn nyinaa sisi wɔn ti ase kɔsi nipa wɔ hɔ ɔba no a wotu ne ho no wode ne tu ho no hwɛ sɛm a wabɛka ɛwɔ bɛdwam Jesus anka nkyerɛ ne sɛ maame o wɔanyusu mada o wɔsɛ ɔbaa ɛdɛn nam no wɔyɔ wogye me so a mepɛ amen nti ɛtɔ bere bi a ho yɛn na meka bibi sɛ romanfoɔ yɛ mistake moma menka wate aseɛ kwan a mofa so bɔ mpaeɛ no ɛyɛ big mistake ɛmfa nto asɔre bɛtena mu sɛ sɛ wopɛ sɛ yesu yɛ w'adeɛ ma wa fa se ne maame so na ne maame nkɔsrɛ ma wo to asɔre ba no fo sɛ sakra w'adwen na bɔ tenenee berɛ na biribiara bɛsrɛ wɔ yesu kristo din mu no wate aseɛ that is the biblical fact ti asɛm no ye enti maria kronkron nyankopɔn ne na munyai na nya mpaeɛ pa jesus kɔ no wanka nkyerɛ n'akyirifoɔ sɛ mohia biribi a momfa nkɔsi me maame so monhyɛ saa de no nso ɛnyɛ sɛ bi a ɛna sɛfoɔ wi atie roma saa nsɛm a moka no ɛyɛ mo na moakreti abɛhyɛ nyankopɔn asɛm no mu ɛnka ho ɔyɛ sɛ ɛyɛ mo na moakreti number two Mary ɛnyɛ obi a ɔtu yera sɛ Enoch Mary antu anyera sɛ Enoch Bible didn't proof wogyeme so a mepɛ amen monti asɛm no ye ɛna Mary Bible sɛ wɔyɛ virgin monti asɛm no ye Bible anka sɛ ɔyɛ holy mepɛ sɛ nneɛma bi wɔ hɔ a romanfoɔ no a motie me no montie me yie ɛyɛ mfuturo ne yɛto gu mani o Bible sɛ Mary sɛ meyɛ babuni wate aseɛ meyɛ babuni te asɛm no yi nnipa a Bible ka so ateneneni yɛ Joseph wɔsi Joseph yɛ teneneni nti ɔmpɛ sɛ ɔbɛgu ne ho fi mepatɛ wate aseɛ that is Matthew chapter 1 mopaa mo meɛnkan bia Matthew chapter 1 verses 18 down to 24. Jesus Christ na wo. Na sɛdeɛ Yesu Kristo Yesu awoɔ tie nie. Wɔde ne na Maria maa Yosef awareɛ. Yosef awareɛ. Na wɔnnya nhyia mu no, ɔhunuu sɛ wanyem deɛ ɛfiri Honhom Honhom Kronkron Kronkron mu. Na ne kunu Yosef yɛ onipa tenenee. Hwɛ aseɛ. Na ɔmpɛ sɛ obi. Wate ase? Wɔsi na ne kunu Joseph. Wɔnyi so tenenee ama Mary o. Wate aseɛ? Wokenkan Luke no a, ɔne ne kasa no ɔsɛ na meyɛ bɔbunu. Wei bɛyɛ dɛn na yɛ hɔ? Nti Mary yɛ yɛwɔ babunu ɛna yɛwɔ holy yɛwɔ righteous person and the virgin difference wɔ mu. Amen. Amen. Nti mo nti ayi ɛna Mary du bɛyɛ wɔde sɛ ɛɛ Elizabeth hɔ no Elizabeth sɛ Mary wɔ hyira ɛwɔ mmaa mu wate aseɛ wɔhyira wɔ mmaa mu nti ɛwɔ nsɛm wɔ hɔ a yɛntwerɛ there is no need sɛ wɔfɔn so ekuritie ebi hyɛ mu amen amen sɛ me nkɔndɛn no but metwerɛ gyinagyina so sɛ woyɛ ayɛ big mistake mepatɛ wate aseɛ it's from the infancy ɛna saa de no akɔ so bɛsi nɛ monte asɛm no yi amen amen te asɛm no yi o jesus se ɔbaa ɛdɛn nam no wɔyɔ monhyɛ no nso ɛna according to the bible no ma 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 yɛmmie john chapter 14 john chapter 14 verses verses uh, yɛnka mfiri 12 13 ɛnka ho John chapter 14 verse 13. Verse 12 to 13. Verse 12 to 13. Nokorɛ nokorɛ mese mo sɛ. Mese mo sɛ. Deɛ wɔgye me die no. Deɛ wɔgye me die no. Enyuma me yɔ no. Mhm. Ɔno nso bɛyɔ no. Ɔno nso bɛyɔ. Ɔbɛyɛ kɛseɛ asene yeinom. Efisɛ me deɛ mhm. mekɔ m'agya nkyɛn. Mhm. Na biribiara mobɛsɛ no me din mu no, ɛno na mɛyɔ. Biribi biara mobɛsrɛ wɔ hɔ din. Hwɛ ɛyɛ wɔ nneɛma bi wɔ hɔ a wosɔfo ama wo yera. O fathers ɛdavɛte wo ɛnyɛ wadwen si a wɔn tum nkwagyeɛ ɛnyina wuro maa mu ɛnyina Anglican mu wonti asɛm no ye ɛyɛ only Christ ɛnyɛ church a wokɔ no o monhyɛ saa de wei nso ɔse na me deɛ mɛbisa agya no ama mo woduru ase ɔse biribi biara mobɛsrɛ no me dini mu ɛno na ɔbɛyɔ na agya no anya animonyam ɔba no mu na ɔba no nso anya animonyam agya no mu wohwɛ bible no ho ɛda kwa wokan John 15 John 15 7 ɛna Mike 11 24 nso a ɔka ho asɛm 15 11 ɔsɛ. John chapter 15 verse 11. Anigye adi akyire. Mhm. Maka yɛnom nyinaa makyerɛ mo. Mhm. Na m'anigye atena mo mu. Na anigye no atena wo mu. Na m'anigye awie pɛyɛ. Awie pɛyɛ. Yei yei ne m'ahyɛdeɛ, sɛ monnodɔ mo sɛdeɛ medɔɔ mo no. Obi nni dɔ kɛseɛ sen yei sɛ Ɛsene yei sɛ wɔde ne kra bɛto ama ne nnamfo. ama ne nnamfo. Sɛ moyɛ deɛ mahyɛ mo a, na moyɛ me nnamfo. Na moyɛ m'annamfo. Meremfrɛ mo nkoa bio, ɛfiri sɛ akoa nnim deɛ ne wura yɔ. Wate? Mɛfrɛ mo nnamfo. Nnamfo. Ɛfiri sɛ nnoɔma a matena Agya no nkyɛn no nyinaa maka Maka makyerɛ mo. akyerɛ mo. Ɛnyɛ mo na moayi me, na me na mayi mo, na mede mo asi hɔ sɛ monkɔ na monkɔso aba, na mo aba no ntena hɔ. Ntena hɔ. Na biribiara a mobɛsrɛ no Agya no ne din mu no, Wɔn nso wɔsan bɛka. Agya no me din mu no. Biribi biara a mobɛsrɛ no Agya no ɛwɔ Jesus Christ din mu no, ɔde bɛma mo. Nti ɛnkyerɛ Roma ne Anglican dɛm ɛmu yɛ naadaa. Yasɛm ne ye. Naanu sei mepɛ asɔre a mekɔ na yasoa Mary. Yɛ de sekan twitwa no. Wɔn ti aseɛ yasoa no. Ayi o clean. Statue no. Clean ɛna yasoa nnipa more than that 3,000. Ne di akyire. Ɛna di akyire firi Roman hill. Wɔn kɔ boɔ ho. Wɔn ti aseɛ. Okura poma nso. Mmerewa kurakura poma kurakura roso. Yɛadwene ne sɛ ɛyɛ nyamesom o. Monte asɛm no yi. Sɛ Roman fada bi retia mi a, momprofo nkyerɛ mo nsɔre ma no sɛ ɛha na Yesu kaa sɛ monsoa Mary. Number two, momfa the same Bible yɛ kura mi, Twerɛ Kronkron, Asante Twi. Na momprofo nkyerɛ wɔn sɛ Yesu se yɛ a monkasa nkyerɛ ne maame no na ɔbɛba abɛka kyerɛ mo. Bi a yɛde sika twitwa ne deɛ. Wate aseɛ? You know wɔn nim nokorɛ. Ɔka ne sɛ ya na wɔn bu afu. Amen. Amen. Nkwagye ahia o. Ɛma obi nsom bosom wɔ abere koro a ɛnyɛ saa na twerɛsɛm no ka. Ɛna ɔtakere wɔn ɛwɔ ɛwɔ sɛ ne takere. Kɔsɛ nipa gu wɔn nan ase no fada bia ma onipa da. Dabi dabi dabi. The aim of them ne sɛ yɛ worship nyame but according to the scriptures you are worshiping idol. Wasɛm. I'm not against you but I want to tell you the truth. Wọ́n ti asɛm ni yìí. Ɛnni Bible baabi a o sɛ wobɔ mpaeɛ a fa si Mary so. Ɛno yɛ creating wɔn a na akreti. Nea emu sɛ sɛ saa ɔbaa no a wɔn soa no no is it Mary? Wate aseɛ? Is it Mary? Ɛnyɛ Mary. Ɛna Mary atu ayera. Yɛka Bible. Bie Luke. Yɛnhwɛ Luke chapter 2 or so. Na yɛnhwɛ nkɔmhyɛ a Simeon ɛhyɛe. Luke chapter 2 verse 25. 25. Ɛti fɛ sɛ ɔsi Simon. Simon. Na hwɛ ɔbarima bi wɔ Yerusalem ɔfɛ ne Simon. Yɛfrɛ no Simon. Sɛ wɔ nipa yi tene. Saa nipa no a yɛfrɛ no Simon no ɔtene. Ɔfɛle. Ɔyɛ righteous. Obi nti ayi. Ɔtene. Ɔfɛre adeɛ. Ɔfɛre adeɛ. Na ɔretwɛn Israel awerɛkyekyerɛ. Ɔretwɛn Israel awerɛkyekyefoɔ a wɔne Kristo. Na Honhom Kronkron ayi akyerɛ no sɛ ɔrenhu owuo. Obiara nti ha o. Honhom Kronkron yi kyerɛ Simon sɛ ɛnkɔsi sɛ ɔbɛhu Yesu no, ɔnhunu owuo da. Gye sɛ ɔhu Kristo a ɔyɛ Awurade no deɛ ansa. Gye sɛ ɔhunu Kristo a ɔno ne Awurade deɛ no. Asɔrefie hɔ. Na Mary ne Joseph pagyaa Yesu no de no kɔɔ asɔrefie. Na abɔfra Yesu n'awofoɔ de no baa sɛ wɔbɛyɔ sɛdeɛ Obiara nti ha yo. ama no. Na abɔfra Yesu, wohu sɛ yɛwɔ ne sɛ mmara no mu. Amen. Amen. Nti yɛwo barima biara ɛbono wo a, yɛde no kɔ asɔɔdɛm de ne kɔma Nyame. Wate aseɛ? Na asɔfoɔ di ne ho adanseɛ ne atwa ne bɛrima ɛwɔ asɔɔdɛm mu nti sɛdeɛ mmara no teɛ no ɛna Joseph ne Mary nso di soɔ. Ɛna wɔn de kɔɔyɛ nti Yesu esu nyɛ no ɛna Simon ɛtee sɛ Messiah na nya bɛdu wote me so amepɛ amen cause na nyɛ Simon tension so ɔbɛkɔ soɔ dɛm hɔ the Holy Spirit ɛna pusi no sɛ wɔnkɔ na deɛ ɔka ho asɛm no wɔnkɔ hwɛ nti Simon ɛwuru Messiah naa no wɔgye ne firi Mary nsam na ɔde ne to ne nsa so sɛ ɔsate sɛ ɔhyerɛ Nyame afei woregya w'akoa kwan aso wogya yɛ ɔse Onyame, afei na mahunu sɛ wogya w'akoa kwan asomdwoeɛ mu. Asomdwoeɛ mu. W'asɛm no seɛ. Sɛdeɛ w'asɛm a woka kyerɛ me no teɛ. Hu wo nkwagyeɛ. Obi nti ha yo, ɛfiri sɛ m'ani ahunu deɛ bɛn. Wo nkwagyeɛ. Enti sɛ obi ka kyerɛ sɛ nkwagyeɛ ɛni Yesu mu a, saa nipa no yare. Okay. Wɔma yɛhu afoa so nte. Amen. Amen. Sɛ Yehowa dansedini bɛka kyerɛ wo sɛ.